omde ye fa so no enso se meye makwan da e masaje we embem memene da asori nkabo mu kofo kire se wom sra ban mampani na do ankasa se oye nyankopon ba ano e kristoni ankasa ampa se de ehu no ya no makwa asori dem na ne yekotu bible ne de ke ose so mo ye nyame mampa ma wom nje gay and lesbian tum e wo Ghana emranim ni sami jamfin so akasafa obenfo na opoku ageman a wabe running mate amma John Dramani Mahama no wakasa afa ho wei ene afoforo bi na wie masi adwade ba besom se awia prem tobre akan kase aseda wampam aseda soko dedo akonakono ti so babu na wasi achim da dwom aboabo ene amenti adwom kodi dwa e kwa ma Marshall Beauty and Training Center ma wo ya kono oma maye attractive entu na ma bebo no se one hwan won kan tim obetomra wom na ebu aso yasene enawie fo adwenche no efa 0533898915 0533898915 text message and na WhatsApp making kan ma Facebook live on so DJ Kobiki Adarumo de matum yopo ya no ahwa Ahenkan 93.3 FM na de adwenche no afa honomo making kan ni nara edi amaw men me din edi kwaku enin kusi buadum ensamam de nam no ne nkyeremu ene ne fiti ase eni Ahenkan FM what wasum endrada ena Ghana beye nomba ko ekonomienu apene yete se soafo abede twehwe Ghana sika sem totoye so awsanso emra hyebedwani ewo edwuso abeto ampeso so asantemantem onimnyafo John Kuma ato nananom ewo nsedo na oto nananom wonsedo wa abre wonya mfinhia aduananum na okuta nkwada makomako ensia ena ne hukani nso wagya wonum nyina ewo akiri asamisi ye emagana enu amia wodo bebre omanfo ebotoe papa sene senti ewom so wodi akwakwa esa ahaban te abandadate nanso ahaban no ebu on ma tia ya papa odwunu ho a onti ase nso a odwunu ho a enyaye enjanu amagana fo bebre dodo na eboto titu ni adehia ewo edwusu ne asantemantem anafi NPP amanyoko ne ma esanso ofri NPP amanyoko no mu ena fefe baye na asem yesi endode enamso fitianu abesi na yenti adekropotia ekunu special edima owura John Kuma Dominic Dankwa de ababetudwa se eyaduboni enobi to no efa aduanim aduboni pa na eno na oche se enti obisew anyambia nipa kro no otinkwam aye na ya home twe acha na otwemienu bia omotomufu okotobre na de re acha na otwemienu kobosome utifu no akwakoyi se wo hye oshuma fifire tew ho ba tim fifire aye ni na bibia ye na bibia pepepe no na wanya kukudu agi obi nkwa no ena ne special aid bi sase anyambia eden pa na John Kuma ye boni ben pa na John Kuma ye enfomso ben pa na John Kuma ye tia ben pa no wati obi na so anu nti nipa kura ntumi amfa ncha no anan nipa kura ntumi ambu na nianguso na anu nti ono akwakwaje ne nkwa fi ni nsem ya eno ni asema owura Dominic Dankwa ebusa osenfomso ben pa na kane soafo be de chano hwe Ghana sikasem so owura John Kuma waye Ghana ana waye nipa kura anu nti wakwakwaje ne nkwa eden pa no waye nte oso kunu efa kwan bone ya we so na owura ne chechemu na oche se wom nim de siye na mpenifo kasem bi so wo kura de nkwontumi nye wom bomu modin biara na wom nam kwan so wom ko Germany enti wom du nsa wom no obi baka say ai Germany ufanse wom da bi na wom atihemu eko ewiemhyen di na abiaye enti wom du nsa wom no suhum no kafra suhum no na opanyini ejamu ya na nkomo nam kwan so wom de no kofu wiemhyen akọ Germany abrochirmemu ena sa rewsem we esi eno na Dominic Dankwa edin ho danse kakra na oche se owura John Kuma nipa bia nipa wo yenkena kira se mebiri na so obekan sanse ne ne yepa subanpa akomapa se de ohye nkrofon kran wabamu bumpa na ohye nkran no nyamianim ni kura nie enwuma bia na odan na di se de na one omote no won bekan na bribia ne don bia yentie ne special aid Dominic Dankwa
when he was leaving to Accra before he goes to Germany, though we knew he wasn't that feeling well, we weren't expecting anything like that. So when the news came in, it wasn't easy. It wasn't easy. I've not been able to talk, but no matter what we do, no matter the amount, the number of hours we cry or will, he's not coming back. God knows best. So whoever had a hand in that, we leave that person to God. I mean, there is nothing that we can do. God knows the person, and God knows that John Kuma was a God-fearing man. He loves all, no matter who you are. So it was like, poison. Why? How? What did he do? What has he done? Why would anybody think of poisoning John Kuma or killing John Kuma? It's finished. Whatever they wanted, they can take it. Whatever they wanted, they can take it. We know how it happened. Onipa motini ni eye kani Owura John Kuma ne special aid Dominic Dankwa na motini no e na o chese sa afi makuna wie de wo mu pa bia mo betumi afa sanse ekwan na bia mamo nipa na mo yusu so hadwen nipa na nipa bi anisa no sa afi mo yi na firi ho enti de mo pa no mo nkonkofa eno ne asem a ne special aid no katwa to na se asem no emu owrema ne papa ne eno no na Owura John Kuma wuo yi ho ano ena yaman boni amansan chiami kojo obimreku eno ene ne kasa wanyume no nsia kan kase so ne abusuan bi kasai na asema na abusuanfo bi di tudwa ne se nukratro do sabi wo munye nyankopon wo munye awoyo sofo wo mu hwe humu nanzo wo mu se wo bu onu mu a on se wiase no ade bu onu esi a uni hunim de akrampo a utumi hu se ade we de se na tie se na ti utumi kirem kakra osi wo mu de hye no ewuo no wo mu nimpa fe se nye nyankopon ne to nsafre no sanza nyankopon tetete o to nsafre obi anye se no to nsafre no nye se kra no to se nyankopon to nsafre wa onye ni se yo wo mu nimpa fe se yo obi pa na aku Owura John Kuma na busuafo na ekasa o na busuafo ni chechem na baako abayo baako chemu se oso ono no ne wofa no na oyare beye bosome nan eko enum bosome nan eko num no enum ana ode to anananom ewo nse adu yi na wo ma asem mo kanina ne se onipa bia ne ho bon John Kuma wuo mu onipa bia tese oka hu bi ma John Kuma to anananom nse adu no wo mo ma ne hyen na omo ma ne petrol omo fele tank ma no onka hyen godu ode ontwi na se yeka cho se ka hyen godu nso a ano odin papa okanzem bebri it tells a lot enti abusuana asema mo ka che nipa bia no bon John Kuma wuo mu ne se onka hyen godu na afi nso ono na waku John Kuma no nipa na wayi na firi ono na anyem bia obechen boa na eno ne nsem a wo mu bisa na obechen boa mpo obetumi achen boa eti se kwa obi po ana eno ne nsem a wo mu bisa o yentie ojaw ene sobo ene nsem bia John Kuma adehye bi ne busuafo bi ede tudwa kese bia onyala obi na heda kunu na oni papa wo yes ade ne eja wo manyame wiase ma fefe de nyina ye de koi ona kita abusua no ye pomo ye bibia bible say me yemfe ye ni ntu ni paso eye no kra yemfe ye ni ntu ni paso ono ana bo ni nti na me wo bonso nkwanta western north ni nti na me ba kumase so wudi papa ye de hye kakaka we watimi yi ni afi wiase ne de ni wo fa asene me enya nchen eye ni bepa na ye kasa no Yankopon betua wo ne wasefo nyina aka nipa kwa ti ku ye ofa John no bra ye fre ne bre bi beka wo nana no nana kan so mu nyina na se watimi akunya ofa na so kwa wo de unti ne bo mo fa ni pompa nya bi ono na kita agusia ne mu na se watimi akunya ofa John Kuma na so wo kode a wo nipa ko no de wo beti ne bo na me asem kaka me kan se ukunu na wo betena so ana ase den ukunu na wo betena so ana ase den ene de wakuno ba wo de mpa me bonse wo de kashen koduru kashen de koduru oye me wo fa me nya bonchi suni ni nana ne papa ne dip na na kirewa ati Kani swafo abedi chano hwe Ghana sikasem so former deputy minister of finance ano sanso yemra shebedwani ma de hyewo ejuso abeto ampeso aso ewo asante mantemu ma MPP amanyeku no Owura John Kuma na busuafo bi na ote wo monne no metoa awia premtobra kan kase no so na wutie ewo Ahenkan FM wat wasum papa no
Fadwinchan 0533898915. Text message and WhatsApp me dwagum yopo. Edi amount said ye tie pepepe. Oba man konkrun ga na imu a. Yakupon hye papa mfinhia makumaku aduosiansia aduosianson kafra 67 years ye nipa enke eji pension pay ki ade ama mfieson kura betoso. Na oba emu nyame adom enwuma ewom edoso papa emu baako a mimi ye bi semdro adwuma otope baako nso wom owura kwasi prat junior ono nso na managing editor ema insight de obokrata openyini de atudwa se the United States any UN for ye no ono odwunu won te ase se senti se ye TMM na ye hye ye mra na momote abonten na mo kire de yenye na anadwuma na sem wedie ukoti bi wen na eti se USA na matamra bi aba mrahye ade atum na womo de kwakoma Joe Biden se onhwem ne se obesanya onsan ye wonyai na nka obete mampani na nado asoma Ghana fo bi wo omamu na ya ton krama US for se ade no mo ye no mo nyai mi so bete yanka o Ghana ebi be si da ben ebi be si da ben pa enu nti ye Ghana fo ye hye mra ede abo ya mamre ne amane ho ban ade a ye Ghana fo ye hu ni se emmoa yen enka kwan ye fa so tete ye ho se wo ye kroboni o so ye fantini o so ye igbeni o so ye ekuapimni o so ye achimni o enya de ye de tete obia e woni fie mu se wunyi no na wo akuntum enkwara ketenketen pon ye enkoda no ye di agura akuntum obe obia kan kọ baabi eda obema okakọ ma ho obanso okakọ mema ho enti teze ye nkyere wo mpo no wo akura onim se saa anuama no se bema ne bema beda oba ne oba beda no se bi eyemo asem na ye hye mra de akon atia muti US every UN to nkrama ye se ye nim na ye gye emra ne tum na akutia saa anuama na sa so bebe yeso enu no wura akwasi prat junior kire se awurade nyankopon ye asamasi papa osi UN for ne US for nyoma wo ye no wo ontiase na wo person sa de ekọ sade wo de ye nananom kwan wo de ye famu na na wo person hye so biem ana wo person kire de ye nye wo person de ye nkwaso biem ana eno ni asama owura akwasi prat junior ebisa US for ne amaya wodro a kasatia Ghana ye tutu nyoma se ye beje anti LGBTQ+ bill no atum na bedane mra na akwatia oba ne oba eda bema ne bema eda onipa ba na wakọ na wayi ne ho nyoma se momfa ma de ntuatua ho oba na wakọ na wayi ne ho nyoma se momfa mema de ntuatua ho enti obehu enipa nso na one mu ada saa nyoma na no ene ye mra ede akwatia mote mu na mo to nkrama ye to kokobọ nsema ye enu no wura kwati prato kire se enya de pa na ode ne kasa aba na wie na o kire se se koba ni sepe na wa fe kane mampani Kwame Nkrumah osagefo na wa fe ne papa ezanso no nani so saa nyoma we enkotire emetri ka bete pawo This abrofo no omumbu ye no omutetia ya fa hodie so no omu pese omu kire ne ayen yo abrofo bra ne edi bebo ye bra wa dedi yankasa so ye to be dream ya dream mu ye trimu ya dream ye trimu ehu ne ye mayen ena ne ye mayen so LGBT aya di po so ya di boni o let us decide that on our own not under pressure Senya Rosa Park until recently no before ni abrofo entwin tra bus the same bus same seat and so on woman never say human rights urade na nkopa we no me very posi ya ma ye ho kwan no omo ye yesa na enya sam na ba ka 3.8 billion ka iska ben ya ni ama sam na ba na me de bibia nya mabufuo kura nchan ambassador no wo ha na ono no ye minister kasalu ayina no President Kasalu yina no ambassador let me even ye koi enkosum no ne ye ko biemu ya na se de me feri o pani me feri ye fan mudie onipa amoti so akase yo wura kwasi prat junior oye managing editor ema insight newspaper ewo oman konkron Ghana munti ninsem ene ono so de okafa lesbian ni gay hunsensem no ena motiye no mentu aso me da so ewo oba ne oba da bema ne bema da nipa ne moada
ene de keka ho no emu anam da so gina enam so Association of Sabbath Churches Against LGBTQ+. Yes, one ne de wo munya hu se saa de we Bible kasa tia pe eno muti kuo se anopa wi anwumre te sa yemfo wo mu swan no anopa o awie o anwumre o yete se bema ne bema da ye be kasa tia yete se oba ne oba da ye be kasa tia nti wo man kasa ti ekuo Association of Sabbath Churches Against LGBTQ+ in Ghana. Womu akomu biem wom se afide baabi ade de keka kono so woma mmia wom enem entintim moro te se de mu twa tete na omama no anya den na omama woso mo te se mpra foforo akọ ne mpranche a asem befa wom ase na asem so afa Ghana ase osi ye tibi wanhimfa da bempa ne ate se Ghana ye beje ana mra ebeku atia saade we se ye pese ye bo etotwene ye mpese ye beje atum na amakwa mankrofo tumi aye eno na Association of Sabbath Churches Against LGBTQ+. Womu se nyadia wom betena se din asam ya wate se de omate donkuma wu na woma ye din amasa nwema we akoso eno nam so ma panipa ono na da Association of Sabbath Churches President Apostle Samuel Mensah ono anso ena ye panyinipa oda Savior Light in Jesus Ministry ono so na da no woma se mo kanina ne se womu tonti apa de mama mpani na nado se ye de be no ebre no enya maide ye toto hu nneoma ne de abeto na pono so ne wahwem ne wasan ana onsan na no na association yi ka che mampani se mampani na nado ampa se oye kristoni mapa ampa se chebi ye tete no Onyankopon mu ampa se amanone okotena ye na ye tete no nyamesuro mu ampa se Ghana anum so tumi eka so ye Anglican ni ko Anglican so dem ko soma ampa de a si ye de be ne batu nanim a ma onhwemu mpunche onsan se maaja atum entimu vango eno na association Sabbath for each se mampani eye kristoni mapampa osuro nyame ampa ade ne batu nanim a mo nsa ebre kra ebeto nanim ohwem kakra headline na no na wasan na afi ye hu de ebeye na owura Apostle Mensah to ne nsam so ena okyerekye mu pefe ka biem se enioma weni na no enya de Ghana ye nioma yesua enye suban ye dan na di enya de yesoso oman mu Bible kasetia na eyade boni bi nso a time boni bi a time papa enjomu se na nado akrodo ntokro buru enya bape onjintum yebesre bebre se kwaku a yemaya no buni mu a parliament vote mi hye mra edeto wona mampani akodu nanim no yenyina yensan sori nyina se yesre ne bebre me kai se biri bi wono abekan se wono ne bre so de enya ne bre so ne saade no ebeba so enti se enya ne bre so de a ene on sign ne yehunu se wagina amawurade ebre obepa akonya ne ye kai se ko Israel ekobo mpaye okoba ense urade ma ne betena so ene o hye urade bo se obo obesi cathedral ene so wa hyase enti saade ma woye ne nyina kire yense na koma wonyame ho na woye nyamesum ni mapa ye yure mfi enti saa nyamesum ne woni mo no wonyina so na oma awurade mra entim ne mfie kakra aka no wonya se nhyira no wom ansana ne bra so amane fra konya no so enti wonyina ye no so na onsan mo ma ne nche wo no kra na office kra onsan ne manimu ya wonyina pintin se berima na wonfa ne nsan timase na afei ye hu se ye papa no wagina amaye ehunu America fo hunu ye nyina ye mampani mo mfa nye adwuma se ye jaya o mo nhwe ye mampani ne yesere no oni dwuma ne maye we nye nipa fa ahodie enipa fa ahodie ne senko obi bema ekọ ware wo ba ne yesi yampene ma ne ware no ena ne fa ahodie ye ka che na se bema ekọ ware berima na oba akọ ware wo ba de na ye chiwade na eye chiwade so no maame koda eye chiwade so no adafu koda enso eye chiwade oh me so no sister auntie koda mini eye chiwade so no ujumani so adafu koda mini abai eye chiwade me say so ni abu akoda me say eye chiwade obi nwumo boy enti abesi eze gifo na bonwe mo pa na wa otinwumo we say bona still obema onyonko bema fa otoa wa wasema so wa otise sanwuwe bona still oba no onyonko ba beda wa wasema ade bone anya eno nkwa ade atwanwum say unzuro esmeye Apostle Samuel Mensah ena motinini na wanso ho a osanto aso ekan biem si sudua se
aboso ba na meja pai na baabi otomfo so bebo kwa no na so ohia no sanso ene ese di pian no anka agi a ye boso ma ne kom na oboso ma na kom ama US fu ate ase se womo ene kokwa do bi a womo afrase to ohwoba mampani so eto ohwoba Ghana so ka kire se ma yenje be oni ntum no Apostle Samuel Mensah se ono so eto ngram womo se so womo odin a ono so onam na weni na yensam twofo nhemu ane ama ne boni gofi Yesu ekoboa mo abi kama ene otoma ne yen asem apostle kan se he di agrofo ne ye bia na mama mpani anani pa bi okan bi ewom ewo Ghana ye pese ade ade etum no ma wo mu ntie de omo kakra ma wo mu ntie kwakra say obi be fro say hi am I talking to Mr. President? Yeah, I want to give you an airplane and I want to give you one stay in United America, so don't accept the bill. Ose an grama nyintum obi fro beji state baako me mo plane ekra nyintum emfa won de nipa ne bedaada wa na de nipa ne beka mo bi antie de abrofo ne beka ekoku osumku awodro mrahye de fefu amokwantia asoafo Ganafo ose de abrofo ne beye bia no ma yentie yenya de ho betonyen a ebema oman atena seda asomdwe mu yeguso sani ekobia no yede mpa bota wo machi ma wo mu nsuro yatesa America fo ka kansem bebre se Ghana ye gituma ye mwaye nyame na buani pa ntima parliamentary fo no madwen sakura yewura sabe ono so yeda na se papa yewura Sam George metene ni bia na mani age yeda ono so ase yewura mama ono so aka ho asem pen pa se oya Assemblies of God ni nti saade ne ye chiwade ma Christopher nti o mu nyina yeda wo mase so o mu nyina ma wo ma no binemu ye nyina ye nsan sori nyina na omampani on Simon yen Ahenkan FM ye na yenso nje na mampani on Simon yen onipa mote so akasei ono ene ye president Emma Association of Sabbath Churches Against LGBTQ+ in Ghana Apostle Samuel Mensah ono kro ya ene ye kofalba ya oda Savior Light in Jesus Ministry asafo ano nene ena moti yi me baba ko ensamfu from enu a endi samanyoko no epao obenfo na Jane opoku agman se o me running mate ma John Dramani Mahama enti jeje womo ene de besie ni na enam so NDC mpenfo ni bi akasafa mami Jane opoku agman ye yi ni so me running mate no NDC mpenfo ni bi akasa ensembe no moka me banam di musima besom Pacho tiweni yankomra Masha Beauty and Training Center opeso boti opeso bubu mowre opese eden pa na opeso ye onipa hu siesie ehu hia papa so o se hu siesie nya se wa ukokrum na hu omomadwem ka omo ni bia oba na nso agina no ahwe no se njinkama bojo esei ngamitunu ya esei ngamatare ya esei ono siesie no a enka hu ni saada echese onipa hu siesie eye se wuyuti eka hu siesie hu oru wanim utwu sen na ode ntwu se 3 days na hade keke wa beto zamia na sanke busa asempo betumi ayano a enti hu siesie de eye nyoma bebre etribo ka hu makeups ka hu obubu mowre ni bebre na ebi wo hono ma emaye adumfukumfu ebinum ye mane bro nyankopon le mete so nti so womo ye no mo nama na obi hu odwin se bia eyade bone enso enyade bone ye no mo nyen ye womo ye bro so ekoba ne sape na ne asofie wo kwan we omkutakuta speakers na ne wadom mo na omo point na omo point na omo point kan ganso hu so ba atwam na wa hye no mowre ho wadom no wa mane topic oba atwam no ye makeup teme wadom no wa mane topic ento no so be kan ma obi ahunu se enya de pa nanso usiesie hu a enke ahuru ye nimpo makeups ye nya mroso uye ni bebre a enye fine ye no kakra bi na weni na ya na enya omfom so a obu on ma bebi okoye no nipa no nim ni ndie papa fa ho ena de obe ofie nso no so onim obu on ma se pepenti o se brenti obi ntumi ntire e pa cho me ma me kasa nwa se wo ko program on na on pese wonim begu ase a on pese wi abebo no wanim asone a te se Yesu Kristo na obon pa obepo no so na bomodin aso be kom Masha Beauty and Training Center wa ye adwuma na che ento onim de bebre
to church na ono mo a oye makeups na light one bi na afata wanim kama uti so obebo ne kama ama oni uti kwankra na fa fefefe obubu more na ohihye news no na oka so a wonze wonsa ye fe wonsa ye akono oye ona more so a anorero na ntini de unsa yes wato no bo asiesie enti eba no ahusiesie dia eya commercial beauty and training center obe bibia fenchim e dia ma patrotie we se wo shodan potem baabi tokro baabim na bia wo ba krum no eye odin a wo frɛ commercial beauty and training center adwumafo ne dɔso nti obetumi ama adwumafo ne bia ba na de opeso oyema no wayama simple cry tiawa enye problem bia afi wo abofra bi na sine ne gi makeups ho etire bɔ ho ne de ekeka ho a fa ne kɔ ode bosumi kakra bi betrini no na owi a na body nkrato betumi de akoye adwuma achemodan udu ba bia traffic light no na udu ani a kire nursing school no mu na no finfin ba bi na obe commercial beauty and training center commercial beauty ko hono mo na oni nkodi nsa wo so ana asa gene telephone 0208 309 581 0208 309 581 ana say 0244 171667 0244 171667 on Marshall Beauty and Training Center enkasa nyuma ko bi pasase ahan asase ahan won pe 2 plot eko se uobi na efiti odan kosi asene edakwan ho a wato adi company no ese omope epa wo chow freno ne company no nyuma ko anan mpanimfo bi enkasa 0244878763 0244878763 na oni womu ending sa so me babatoa ensem no so na wutie kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no hyehyehye fa dwenchan fa 0533898915 just message and WhatsApp making cam on Facebook live on so DJ Kobiki Adaruma midem yopo mento asoi National Communications Officer Emma National Democratic Congress NDC amanyoko eyezu eyeza emefa mia adehye owura Sami Jamfi osanso ye lawyer ode atudwa chese nyamianum nikrenie NDC amanyoko a wo mahye so de ye kiniye a ampa wo mahye senso to awiagbo a wo na ginipa wo bua nipa adwen enu nti ama wo madwene ye fresh wo madwen ye adwuma pa owura Sami Jamfi trese obefu na anagen opoku agema wo mayi no so me running mate no awurade nyankopon we osi akwezo kotobon de o me hu no ohun semu wa na momo be hu anobo sampa kotobon sa emu wa papa osi obefu na anagen opoku agema ma me no oyo obi a nimdie mapade obi ensuade hunu obi se yentu ehun so anya adwuma obi akoma pa ye mfa mpre ade pa obi teze ohun se de onka mfa no ho enti obefu na anagen opoku agema wo mayi no owura Sami Jamfi kire se enua no teze ensusu e wom fa no enua no eye kama papa owura Sami Jamfi din sem wetu dwa endrada wa abra endi samonyoko no egbo odin obenfu na anagen opoku agema se ome running mate Emma John Dramani Mahama na afimpinu ni aduonu nan abatui se brebre oshidede abrane na konka sabroa edwe medie yu kasamiu na se owura John Dramani Mahama dinkunimpe na se Ghana abakosemu ni eba benya vice president a oyo ba a eno eyo benfu na anagen opoku ageman enti nsem ne adansidie ni ensempa bi a owura Sami Jamfi kafa na anagen opoku ageman ho no yentie bie. This is a clear sign to women in this country, Ghana, that the NDC cares about you. The NDC values the contribution of women. Well, our gift to women is the nomination of a woman, a great woman, a woman of excellence, a woman of character, a woman of honor, a woman of courage, a woman who has distinguished herself with excellence in all fields that she has found herself. Professor Nana Jane Opoku-Agyeman, her nomination as a running mate to our presidential candidate for the 2024 election, I believe is the biggest honor the NDC can do women, on this special day, special Women's Day. We owura Sami Jamfi, ono na National Communications Officer,
ema NDC amanyoku no metwa ensam no so mrahye bedwanima adehye wo bole bamboy abeto ampeso aso onumnyamfo Yusuf Sulemana bole bamboy ewo Savannah Mantemu asem owura Yusufu kan say na small kanina nie ochema emprepre Ghana yesika sam tutuye ye nyoma bia ye de agu akwamu bia bia ya free abedu emprempren wo Ghana no nyamianum ni kwani obeka sa Ghana ya boy homoden osi se odi toto aman bia na wohwe Ghana odi toto aman bia de ya famu pendi obi afamu penya na se Ghana ye ekoya nim papa osi Ghana amanyosem kwan so yetumi afa ahyehya nnuama atutu on mu pintin a ye jansa na bi atutututu bia mi ejeze ohu di on kan fa Ghana hompo na weni na no na ya asema hye na koma mu a na eya dance di o di afa Ghana ho wa abra Ghana nya mfinhia aduosian so 67 years fitisi nya fa hodie efri abrofo nsem no ena na owura Yusuf Sulemana edi sa dance weni na no o kyerese amanyofo abeyebi papa na mpuntuduma wamaye jeze onhu di onka ena onhu di onye ewo se nipa beebi wa meye ni na nanso ye ka nuama papa amanyofo ne Ghana yetumi ayebi abo ehomodin papa yentie onumnyafo Yusuf Sulemana ensem. We have achieved some good things since independence. We've been on our own in terms of our governance administration, been able to demonstrate to the whole world that we can politically manage ourselves. And so you've realized that from one political party handing over to another political party in a very peaceful manner, it's not easy to get that. Some countries have not been able to do that. We should be happy with that. In terms of infrastructure, we haven't done badly. There are certain things that you see in this country and you go to other countries and you wonder whether it's a sovereign nation. For instance, go to our airports. I don't want to mention other countries. And go to other neighboring countries' airports, and then you know that we have come far. Our health administration, in terms of provision of health services, I know that some countries are coming in here for treatment. Our educational programs, I know some citizens from other countries also come to Legon and other places for education. Onipa amoti so akase yodimnyamfo Yusuf Sulemana oyemrahye bedwani wo bole bamboy abeto ampeso aso ewo Savannah Mantemu mikowie kase no ewo abato komisan akachi na abato komisan akachi ameko no ninna ne se ene International Women's Day emani na wo wiase ni na babia eye wono moda ti sami ken ko he sisi ko he ayi China obia hu ni nyonko hucha ha as International Women's Day tringo hucha ha uko pie Japana enzo sa wo mkasa na sese kakra na uko pie Spain na uska hiswa mirisi koskara yiskira neze wo mu chichom ubagana mo ema teze ema dasronku den on kan style bi refi Inti International Women's Day mada nti ene dasron kumama na enamsuma oba Ghana Electoral Commission chairperson Mami Jane Mensa amma emma watonkra hwenhwen bi de ama wo se ne wo mu edi International Women's Day na krata wa hye da twraba bontin Electoral Commission vo bibia edaso a echesampa ena maadi wo da no wo mani ajepa Mami Jane Mensa asema okani asem no mu no se ena da ponda we ya International Women's Day ofasa akunya we so atonkre mu odin de mu hwam de ama mani na ewo oman chichira ye chichire boa wo mo boa no otonkra de ama wo mo se wo mo tonko so enye saa Mami Jane Mensa to ne nsem so asema watwa ba bonten no ena o kire se Electoral Commission ejidi pa ewo mamu wom jidi se de ebe bia ya de maka ho a ebe ye enu ntomo ka amana to mani na sum se ena ye International Women's Day no wo mo fa kunya we so akase afia ba ye ba beto no wo ye oba na masa wo de wai wadwen so mfa ho hye numa bi mu ayi election
activities bi a eba so mfa hunhima o se masa ye wadwen yi oso mbe hye man kran wo mbe hye man kran na aba ye ba beto no ema ato ne dodo enye no nko anamon bi ebetu efa abato no no ema de omo ho ahyemu bi eno ne asema Jane Mensa a ono ne ye chairperson ma Electoral Commission ka de akere ema enne esanse wo mu di International Women's Day enne ye wo mu da no asema oka eno no na o kire se abribia obetokoso ama wo mu trinkwa abribia fibia du a ache bi onye chairperson ko betre e de ama wo mu enti nensa ane shekrata we yase ya oma emani na trinkwa na afi wahye wo mu nkran se aba ye ba beto no mfo mu rem bibia mfo mu nhim se de be ya boa wo mo boa no ebetokoso na aye mo ho me gina sei na me de kase no asi memfo manfo adwenkyere ba ku menu aba ento aso mfema we se onumnyafo John Kuma humiye pa humi wasumdwe mu ose nchia kuma onumnyafo Domina Richard aka teacher a owo achem aseni odumase assemblyman onumnyafo Yusuf ai wache teacher ana ochia achem aseni odumase assemblyman onumnyafo Yusuf aseni awisa